Nipa Odasanii nyakra. So Odasanii. Nipa Odasanii yo. So Odasanii. Nipa Odasanii nyakra. Mejini dio. Sano baya mwane. Menene kesu asem. Afide da one thing. Prami brejina ma brego. Prami brejina ma brego. Yepese yekumi na yejibe japade yepese yesame. Bonti suni batowa, ne free vie ni ba. Bonti suni benyawa, ne free vie ni ba. Krukantanga, me webusia, so mi akowai. No ye mi say, yonko bone say yo braba. Yonko bone say yo brabo. So Odasanii, Nipa Odasanii yo. So Odasanii, Nipa Odasanii nyakra. Ano bashe ne hu wafo na wonya wo bayaw. Ya kombre bo pa ba ne awudi ayeme. Onipa wo wa kuma dwambo sikrati se wuye. Oja pani tirimu da o. Ano ba grasre fe fa bomra ne woda wachi awadi agina. Aya so nipa Odasanii ni ayo. Yes am. Me yem ho ye mama. Wo ya ho ye sese. Imam me se me dware we se me yem ho ye. Na ho ya akono. Na o me yankwa fo. Sa dia che yakwa fo. Ah. Na mama me so ni me di fo de mapa wo de dada. Ah wo ye hwan. Me ye se wa. Enti wo se fo no nko. Berewa fa se kan bra ne be fa kenten. Hwenya ni mu da na obo nten. Berewa fa se fa kenten bra. Akwa no ho no ko se me na me bo fem nko. Ama ya da we pante efe. Sisi krom ha nyina wodwa ma agu aboye. Ka kokko ne edi gu aboye o. Eso wodwa ma agu aboye ne yi dwa ne se egwa. Fori wo kwa sa hwe no. Je no waye wo. Mame, akwani na wuta me no. Na wo we na kan tsa. Na wo no wani odu hwe mame. Mame fa tan tuenta wo. Yasa me di ne dwuma. Udi tama to me na kwa ntem. Otomati ye na me ka cho se fa konwa trase ne sina toma no. Na fa tugu wasene. Ene wakosina we di ato nan. Afa, ade nti na wasene wo ho. Na de tomato nan. Ami ate ayira. Wona me nyaye ma. Muade. Mi be wa ma. Muade. Afa. Hwie bedei. Boy. Enye boy. Na boy ni mamunye du kakra na twim. Na nsi so. Ene kaba kwa. Hwie bedei. Boy. Bani. Panyumboni on ne bedi fene. Akura ina tomate na de ato nan, ina tomate na de ato nan. Bene. Afa. We sina toma no. Ne nan na so yi. Kroma ni mpokura frɛ sɛ ade nti na me ba de tomato de na me ka kyerɛ nso no so bɔ abotire ade nti na ɔbɔ abotire Umuade. Me na me ba o. Me opa na ho no yɛ. Me na me ba. Ani si no just wo no waboa ho so be fi ko ma. Bre wa yanko. Wonim, mo ba kyɛ. Ya baba na otwe mienu sana ne baba. Emre twa wo do ni bi. Na pe nkontomre kakra be yɛ yi ma na ma me wate. Enkamfo na me de baba. Mo anu so apɛ. Enkamfo na me de baba. Anu so apɛ. Asomrodwe na me de baba. Anu so apɛ. Den ko bre wa. O ma me be fo giwe. Ma me de odua bu. Ana wa na ye na. Ha? Wa na ye. Sa ana bi me ne da ho no. Oko. Ye de wa na. Ti ewura de mo na mo se. Bibi twetwe me. Ma hu se, ami onyame a. Obawe me. E ho ana me ye sei. Ana ba sen fie ne pe. Ni nyina na me da ho. Ana me fa we na to so sei. Na me ye sei. Papa, to so anya de. Man ka me ho. Ana ma sa mo kua ne nkua ba no. Sa no ho se ni nyina abedi akira. Papa, ti mi dro akiro. Kai. O fa ne ka krep sa me te se aje poche na me ye sei. No sa pan kwa ko gida na bo. Ani unya dem ho awe. Ti ana pra so ne ye nyina no. Eno ho bufuo sa. Eno anu so na mabre. No so me ko se fidie ne beyi bia. Yi be yi. Ojidi. Wadai. Kasampa gum shaba. Wadai. Mi shira ko se. Na we ye ni ye kakaka ho. Ko. Say de. Say de nke. Okura no kure. Me se o se me ba no wampa. Nyi se ya. Papa. Te no ba san kwa. Wadai. Kobla, wati. Kobla. Papa. Kobla wa. Yo. Jabai. Abazurei. Na se kwa wukwe. Ekrom ha mema pa do betimi afa aduane ahwe wo. No do aduane na wura na numa wamfa nwura no hwenim no. No ni atenka.
Me na me kam kyerɛ wo. Hey. Napa. Napa na won tena se ugina wasade. E fine. Oh, me bo bonsem so kakra bi na. Sa mabohwi. E fi boko. Boko. Oyere so. Mukọ haben woni abefi na me nko na me ofi. Minua anya bone. Ani niti awo mo na se ese no. Yati koku. Na yati koku no so. Sebio mo amati nyina no. Kakra be di mo ho. Me hunu se ese no bibia be di wo ho. Nti ka me ba na ka wapone kakra ma me ho kire me. Oh, na mane kan ye me dine sa no. Nyoma nkoyi. Dapa. Unia kuma na enimi o. Na sama me kan mesrew. Entwema no nsi bone. Na adwentoatoa na me no nyina toatoa. Msebe de wo kan de ne de ya wo ye de. Mana ye mse sebe ma me ne papa ewu no mo de bibia agame na ewu mu a na abeje wo de. Sebe ye adwumaden ene mfifira mesam ene nananom ene odumankoma ehira me nti ye koba se ewu mu a na oba se nkoko asunti pone me de mamia ase de sebe me ne wo de bi na wo beje wo chefa yesa na ya aka ho dapa unim se wefu ehyi achewo ya konfi na mfi numni dapa esa okeka ho kakra mama fa bibi enhye ho ma na mebo bi na mafuo nhye asema wo ke ase mafuo nhye ai da bi mafuo enhye nim se wefu ahye na ache konfi na mfi numni dapa so okeka nyama si ani na wo hu se wo ye bibi media wo ba na mo bia me de be ma wo mi moja na ene na bia chine beba no na meni ho na beye me yere na me ma ebe ye den na woni ho awoko he me ka no se asem bia bibisia ye be ma se be ka esen ka mama ya bofre kwa na me yesei na watu me fo ko ba ne se dia na amfa onti bibia se ye wo mi jawo se ni obi na nka obo ade mpese obema me pumasi a enka wo nke ya nwo me pumasi no wo ba wi ase se obeboa me nanti mwaka kra me nua ebeboa me no eno no na wodi mi gina ha ehu da bi nti ka me nkọ abontene wo da me nkọ abontene ko sere saka kana me nkọ nka se kọ abontene so dia wo kan dia na se me ntini me me mfifire mu na wo pese odidi o anti wo nua wo akire no boa no no wo keka wo be kire mi wi ase o de waka mate odumankoma ya aduma enyumre wo betim enyumre why ware me wo ma dia chi so amekwa kosire blo enko bia ho nkosira dia me se enyumre betim nka why akamate ndase ani wo yire so nko di nko and there's only me woni me kasa se de oni mu makasa no why enyumre why me da me se ma dia o hu se dia bebo apa na ne ho ye de o ne ho ye se ma ye na aduane ama na wadidi kura ku so ye aduane ma no na bla woni be ma to nya aduane ma be ma de he we enye mpratwe ya ware wo wi ukoye na woni nyina so bia se wodi ko fra ware yi ho a e be ka se woni suman e kina bi wo bi be wale wa ese we wale na na wadwane nti ma ye din ajamete ho ase da bi e be ye we wa pa yoyo hu ye bi o abana enipa so tumi pa yoyo ya me ya se onti ne ma bi ase jano menya mranti ama me na kokomo mranti e wo ho mu ye adwo mu sipisika ye we nye ka aboti ani bana jano ye pa na wo fi awo ya wa mo anwo bi abana bisa o twa ho abeba o di bisa eye menu akwa je edimbo kwa je ena wakra ko ntawale no ena o ya wale no ena sa na wale na kasa menu na mi hu ade poti pa mi nya fra wale mu abana nanso mi ni nyina so bia mi hu se wanu so ko kan ba no se mi na ma no ya bababo kansem se mi ja akra konta mo kokomo obenya be mama mi ablante wo pedu kura obenya sika wona se o ye adwuma yokode o gira o se ampa
Nie, beme. Nati we hu. The case e dwanam. Abana. What you mind when see bibi so? That's it. What you mind when see bibi so pa? Na che say akra konto awale amewale. Me say me mre. Na woni mo ho. Ijano. Na wo me wenya bia ma me nko ade a. Me pe kwa bi so na magyan. Enya bia ma wo. Pe kwa bi so na magyan. E shi na wuwuro se de wo kan. Ma le ho men. Wonya akra me fa. O se wai. Obi. Adio. Na ho ya bi. I'm powerful. I'm powerful. Is it a mate here in Iron? Then I was. One man, powerful. What does I make a tone? You go one massive. That's a day can you know. What you put it away? It's been party away. I didn't know. Hey, I'm not here. One why? Coffee day. Sign can't sign no foot. Sign no foot. I mean, what I can about? Oh, why? Hey, put him on. I know. Ha! Another. Catch it! I'm a man Sabium. I'm about to move. Come in, Channel. I'm Channel. I mean, what that? I guess I'm not one was on. My brother, what it? And you go see, say, woman at Chelsea. Now, they also are not say. Some men know how to maybe about Hunibiana or Faith was the channel. Are they? Hey, King! They would to make a train for Banano. It's something, Toby. Mamma Casa be home. Oh, me. What time, Anna? Memprano. Memprano. Meanwhile, Lil. Hey, Abafo. Memprano told to Macao. Obey me, then, Tamu. My brother, what blame me? I'm not Dawson. I'll say ya. Oh, be your baby, no cocoa. Why you want chine it? I will do for your coma. Now, Papa, a debt. Now, just a debt. A debt. Also, I'm not be talking. Oh, I'll come who's around about a oh, pie. Time you won't worry me. Oh, I've been with some bit of your letter, said the judge. Grandma, let your children. And I go say, young champion at the Rawalium. Oh, my who's have you? Who be home with the Birada? Who couldn't jack and bajai? My die, who die? Midnight, Mimani, a 10-9. Medium a farmer tomorrow. Median Nano, at me fear, Medi, Mary, Menom, and your name made the sack. What a funny young poor mammy. Not the mother who impono, crow crummy, no more come on, Tom, you have sent to you. What am I? A puto, a gin of a hoot of a portal. A top of food with a mempo. Oh, by say, would you have sort of so? I don't answer so. I don't know which I don't my bamno. I check a time you. Nan tell me some pet. Oh, I'm a pet. But I'm not shitty. My brother pet. Daddy, Mr. Pet. Tamio, oh yes, I'm the assembly. Tamio, where's a Miss Ampa for the assembly? Maybe assembly. So the same chat. Mikopessi, Muswana. And I want to walk on me. Wouldn't I come by you? Wouldn't I come by the master and make come the actual? Your Shumaye. Your Shumaye, I just said, a crew of more better on your skin. Now, I'm in Medica will be soon. Mentassi. You would the Uncle Boko. I'm powerful. Dada, maybe so as a move. What do you mind? You're the wall, and I walk astray. Oh, Tamio, I had much idea. I do much idea. A Kumahu. What do you know about 10 over the hour station? Monsieur Daniel Jamine. What a no. Now, he never limit your call ray. Me, you swing ye. Huh? Soon person who know me, Emily. Me, Emily said, and yet, as we home. What's the end? Nay, what I can a bell? What I can a bell? What I can a bell? Mr. Nasa, I'm powerful. Hey, I'm the Assembly Queen. Anima? Yes, yes, So I will need to say, dear, see. To me, I say, come to me. I'm not just so near Bobana, so come to them. To come see us, I see I'm to here. Can you just know by him? Yeah, I shall see you. But you don't come saying to us, assassin. Huh? Yantah. Maybe I need to come to you in Casa. As I said about Quaka, ye be Dianimano. Yankoton. Come to me. Not assassin the wa. To meet some come. Debut, and Imania one, I can't say. You know, but training in your bunch, Busmin Sabanch. Let me rock over say, and they said, yeah, oh, one casa, Mr. Wa, Yantah. Assassin, Messi, Debbie. Hey, any matter? Any man, let's one to assassin. One to assassin. Messi, to assassin. Mint now, come and you must 70 few. Yeah, 70 few. Make a set. It's open so I won't pop Nasa comedy. Let's think a crank a cranny. Yeah, show me 20 grammy when you 90 million to say, oh, Mabo. Miss Row.
na no ma ya dom na me wo asase bi da ba bi na me se meto asase na eh ye ti ma me to wo asase na de bi asase nya me anam to he anima e de na ba so e de na ba so ti me tira ma kom nkume me se wo to na sika no pa sika no de na ye sika no be ye sika na ye ba to ehunu ye di ne ka anima ma nton she me tira ma ko kom pia me anima me se me ma nton me se wo nton aso eh aso na dan amagye ntrani a me fresh rubber na meto na me nton na mato na adan ase wo ye bibi ma e de na nsi ye bibi wa woni masama to ye kule mu nansen komo de me komo so de me bayi me kunu me akoto asase na wo se me ma to aso come say mo nya hwe ye ni ani wo fia dapa what asase a ye be di so nkakra wa wonu me so ya ato ye na asase ba ko da ho a ye be di so me kwato na me be disika na kakra wo da chi ne sai me da chi ne sai te me tira ma kom nkume me se me ma wonton me se ma ton me se me ma wonton ya na to asase no me ton na me ba ye dia didi Matia so shade dabi me ndeu me de masi ei we mu abusua no ho sanete sasa juma dufie edimi chese nyomo odimi famu ani o ena na mi pewei echina mi pesei ena ho kira ba fie ena kom de mi ebe we kwa de onka so opebibia na asase na wo ton no ena menti ase ai no so de onka nchem so opebibia onka so opebibia se aho kira na aba wo se kom de mi enya kom no o se ede no tu dia kom ya tu ohun na wonko na kom de wo fia wo ba no so la oti ni suo ti ohun beton na ya dia tu ya ho na ya di ni kakra se me ma wonton me se meton amoa me na to asase no eja mo me no nko tena se na yeni nkomate na oba de yeni ni yiyi abra na kokko wo so na no ano aso mesro me sanya me no na kasa me ne mase be me na kasa ewiase wo hwa na nhwa wa pie no akome no aba saa na abrabo na ye wo pie no anima ye ewiase tsa anima me hu se da ewiase tsa o de me no won sanka yenko tse me hu bi mpani sem se da me won sam ka kiro yenko asase a wagye to wo se ye ba be di so wo koton omo abusua mu asam no no ye ne wo bre e wo abusua hwe kina wo tuni di fie onya pa me die so oba fra me a wo susu ho se skabo ataso asana wa frede tubo mama nka asem nchiro hwe emfoni no e woni nwuma edie na sebe ni pedwan so wona eduma so a enu so ye den edie won entenye de bia na se an mempese mi woni pedwan keke wati ase kasa yankoto ina se kasa juwo ni tudum na me ayu abe na me tudum asa kama oni nso ade kona nkanye wole gadu wati me kacha mo asu inati so woni sika na efreme aha menye odo nta me ba yo se wa enya ho se presso keke nta me ba yo sika nie ani genie wontimi kwati sika ba genie jo me ho e dwana me di ti wo di me dwana ba di dwa pita sika tubo e ska nkwao shaba ni ska nkwa nka ukwa yi ukra woni mo e betima pesa nyu keke na ka wacho oda woni kumwati enyuma me de yede e ya ba enyuma be maduane adi aye atwim ni ya so betuma abamwe mi abamwe mi nya ho to abame abamwe ni mpem krasefo edwadi me ton mi didwa eti so ba bedi mi dwa uba na osika kura na mesum de ni gena mawo so woni sika ema sanse dwa na medi afon so ni tena anto aso fon be no be me se pesika to botom ansa na mese wan pafo wa be freme enya agora medi o enya agora medi me na huda so ti me na me wo so eti me se pesika ansa na dai wa freme nsa me mresa amada betum mampa me ka be do a se she ei bile menye obi nhemu abra menye sika mfiri mu bile bia ye sika wote pesika uni sika wa asemu sha mate wo de anya ndafo sika sem na yanka na de so wa be de wanya eti aisa nguto krasa sika ko de sho da ko bana oh se watie wo ti aja kutie bisa oh wo tie mi oh esa hambetre ina se wanti se ka wo bi kura tibu mi so a na se nka me ne premre sa ble mi de fine ai nyan kama ai awon kire mamma so
Just what the audience Hana now woman. Be grateful. Asma will catch him and say, me, no. Yamon's one, and Libra. Azo Sujadi Amanio. I want to see Monsieur. The animal woman who said, hey, Emma, if you say, oh, go funny, and then Mammy said, Chama, Missa, Ade, Nami Nibia, Gisem Koreana, and I'm a consulate. Made my brew. My brema, my Dapa. Asama wakano makuma swase mpano wakano. Ema yi wodun fu kunfo. Ema omuhuhu no mu keka. So ahwe na odi obachi a obema wa yede enye. Ewiase mi hunu se ya mo ba kura nkeye. Papa so bi akura ni so. Hey, azona sa nyama ya nka. Nyama ya sore kura ya sinkura ye ntwitwiri. Na se kura ni se wo wale be oba, wa wale oba se. Wonu mo be hura tena so se de won na wale wo. Tisika koye oba ho ade. Sesei. Sewe no ane se na amene. Na jani asie nti na mo no aye na amene no. Na asema wo amu a woni da pa mo tiase amoken. Menti mo ase. Mo asese bi samantwentwe otutu osuosu awigina. Mo hunu tutu hunu sone. O ma wadiem. Me kan ma wie ni sei. Oba ye ade a na se nipa osombo pa mayen. Mema wo ya brabo. Omun kan ho a e ka brabo no kra ye bon krentimi. Enti oba de osombo pa ma be ma. Ani de wo kanu me no manhia bisa. Eno de o kan na kwesi nyina no se wonya oba pa. Ena saa ne meni nyina wonya so mfaso. Na oba pa no ne hwan? Wonu oba pa wotie be ma asem. Ena mu mfum so a mo ma ye ne se. Mfum so a mo se kuroma na ye nyina ye wo. Ana me ye panyin me de mani hwa ade. Se wo ye nipa wo ye be ma na wo ho a. Na se wo ware a oba kan ho a. Wo be ma no fa na si fo mo oba ni hunu se. Wo ne be ma no. Na wo me bo na ya ne na sensen so. Na ya mo na sensen so na mu hunu. Mo da na mo na gu abontin. Na pa ma ni nkomo. Wa mi sero. Wo ware a. E ma wo yire na nhya wo so. De wo di yo e hye oba no. Enu na oba no bedi so. Se wa nkasa na empanifu bu bebi se. Me ti o. Kwasia na nsesa na dwen. Pia. Da party we. Wasisi na so ama sempa. Wa da man pa ama futu. Wosa. Asembi abeka bia nkona so. Asema me kan. Eno nso ne. Wate ye de adi wo sen me. Ye de adi wo sen me. Wate wo mu ade no. Wo yo nkona me. Amwa. Wo so ne wa wi ana ebo no. Wo so de ana ebo na me no te he. Wo mu ade abrabo na achia. Na ka wo yo nkona woni mbekasa abetrense dwase. Ene ma bekasa. Ya mo twaso. Wo je ko me hwiensa na gu so amon se. Kana nanum tam kese ka wo so hwie. Wo beka ntam wa. Ka me hwie gu hwinim. Hey, etimu mu ade. Mu se me pani se bi menemo etu nsanu mu nti mu di buoni ani die kra kra ma me. O pani kasa na wo twa. O tufo, o twe na no asifo. Wo tufo. Wati wo tufo. Wo ni panyi due. Wati. Wo tufo. Wo timi ni panyi kasa de nsa kire no so. Wo ya hwan? Wo do nine na kire no so. Wo do nine ene amwa. Twaso. Na wona me dance ni. Na wona me dance ni. Wo di twaso. Anati achi anati abu. Opani me man so amfiri anko a. Yo ti me hwie nsa na gu ni. Wa hwie ma chiu da dua sesi e. Enye so wa hwie. Wa che no. Wa hwie ma chiu da dua sesi. Chi da dua. Sika do bi aba. Oh papa sika dia se. Afi muti gogo. Nkasa papa. Monya sika. Nana na enya nyame. Udi sika ba yo. Ebwa. Papa sempo ni taku. Nana sika wa. Na ni bem za. Ebwa. Kabra ya no do. Oh papa mbo sese. Bombo se. Eh papa. Uba chinchi menzaji kakra mde bayi. Oh, me kachira mama bombo se. Papa nkam de mama ami aboni ntuma anu abo akoma nkakra no ami. Wonsa me mena si. Mama iko. Aba shelo ehina no wa mo no. Na me mama yuko na munye sui. Oh pasam. Ya na wasi ma wa yuko. Enya wo. Ayiko wura ni. Na je so papa na abo na kutia. Abra ache o de ko ebe to anko no so. Ndimengo. Onto aso e. Adai. Ai papa. Abamadai. Hwe akola ka tuo we. Wo mba. O ti asema o ka kire o. Sika kakra o de abai wo so de mama me bo ne ntoma ano. Na bibia ni o de abo akoma kakra ta fie. Wo dada na giseska. Ai papa. Tese wo de me dwinu wa me ntiase nso a me nwene ho. Wan kasa minim de o diskai. Wo sika. De pa na diskai. De ye wos.
Memeti we me was foforo bi ka ho ana. Ah, ade. Ese wo bua. Me ka kira wo. Sha. Kwa bana na tesaw. Ade ha, se ba bia wi akoto. Ba bia wi adrei. Wo da so hye dem. Wo nim se wo kwa ko paduane. Ade abanam na wo manam no adi. Ana wo hye dem. Me kwa ka wo ne bebe wo ne me ba ba yi. Ha? Me kwa ka Kontwa. Me me kontwa. Kontwa. Ade, ade nko na wo pese me ye ne fia. Maka Joseph na makwa kogo. Ma bre. Enti ka wo sori ano pay. Ena ka wow ko fe aduane de ba ya. Enti nkanye. Me na me sori ano pay ko fo ko pa aduane. E me no ma wo kwabra ne wo ni. Be ma wasade ene sai. Wasade ene sai. Wo ba sori na be sam woni mu fifiri. Wo ba bira sam woni fifiri. Ama me no wo ba ne yedi. Me so me dia ne sai bo so me akwantuo. Me so ma nyin sai bo so me nkuna kwantuo. Na ma wo nga ade na ma wo. Anima. What? Anima me tifie ntimi ye kwadwofo. Wo ya kwadwofo. Me tifie am ye kwadwofo. E dia na wo ye. Hwede awia kwaduro. Sable ku akọfu be ko paduane aba me anu adi. E ja kuma so edali burburburburbu. Obo ade bo wi ase no wo se oba wo ye be ma se so boafo. Enti se wo boa me kwan bi so a. Enti aye de wo fie ha de bia no. Kura mu ope so bia te me ne wonka. Ai, ya bete so. Ya bete chesa wo nya wasade ya. Wo ye kura mama ka se awale me wale ye kura me ye nu me ho. Adai. Wo se sai? Oh, amwa. My ananya de twatwo. Sa wonnim na wonnim na wo bia wano kasa asem ne bia. Sa wale a wo wale me no. Wonu ho a enne ya mayi me niam kasa manu me ho. Me se wo ya mama be kasa manu me ho. Anu oden. Waka wie. Ah, Fedran. Eja na edali buruburu no. Eja na ma sofiti anopa. Kwadwofo. Mate. Mesre o mate. Bye. Mate. Wo da mesre. Mate, wo da me Fedran ya brew. Na de mo ka unko ko fa be me ni so tete. Ah. Ade. Enkwasom be nkwa. Ade enkwasom. Kwadwofo atisa wo. Ajimbo nintine ko bayongo. So me say enya e wa brabo emu. Ajimbo nintine ko bayongo. So me say enya e wa zazizo. Nipanjo, Odasanii, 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 Nipanjo, True Odasanii, Nipanjo, nyakra, True Odasanii, Nipanjo, True Odasanii, Nipanjo, nyakra.